Abusia Yamamina Makwa Babio. Sabre Berima Safo Chenebua Kodia. Berima Safo Chenebua Kodia. Eya Kumawumanhene. Musha Enyama Wodu Akwasonoa. Nokra Eya Premsan Womo Bakurom. Premsan Womo Baye. Premsan Womo Chira Mamra ni Amane. Aha, Berima Chenebua Kodia. Berima Chenebua Kodia. Ana Sabre Ohine Adruha. Wone Natana Konya. Edi Amamra ni Amane Kwanso. Woba Odehyieba ayada sebre oseibusu. Na Amamra ni Amane ebefanto mapa fresan se Kumawumanhene Bema Chenebua Kodia adasame Amamra ni Amane ene woni gusu awohwe no eti mprempren kire se nokra Amamra de wukwatia na ekamia yese wompese ubesua eti yamanananum nyina kwaba Bema Chenebua Kodia okontonkro wiabo brimbrim dombrafo wokura dom fradom kodom wono na yensuranko apatapen etire sodaye atofokasi otompempemankoma Kumawumanhene Bema Chenebua Kodia pemsan no won sensuo mu ansa no aham nananum yedemo bo na yedemo soko esanse di otikra wura ne brawura ngoma so di otiabuno ti abedie ne dehia Kumawumanhene Bema Chenebua Kodia ena sabre wone na tena nkonya Amamra ni Amane kwaso wo mu aduru ene doti yi atwato no ase eti yamanananum nyina papa eba ene dwumadie no ase